aba edwa so na ne nyina aba na memfa daily graphic do bokrata na every empensempensemu no ase na daily graphic anim ha sei no ubehu ne se empenimfo akukudam miensa gina ha na emema miensa odmonyamfo atoafo ka ho bi MD Adema GCGL na odmonyamfo Kwame na Asomani wono so ka ho bi ono na woye CEO anase panyin kwankyerefo oda standing back no na Mrs Emily Embru Ndoria wono so egina ha sei ebi na enkoma ekoso nyina yese empanimfo ya wonom ene hye eniama ekra ya yekra de ba o mamu so no wonom se atwa hudo bi ya dada wonom ekra emfidie a ode ba o mamu no de abaye adwuma na ma mabranya bia ye no womo yiyi bia firi so ebu o kran so ya na wonom tete so esense eniama no mo ye no mamu na ma hodo so wonom ye bi ente woso otimi tete emfidie obekra ba no so na womo otimi ni ama hodo bo no aprepe ebasa no a na se manfo kra beto Ghana de achen ama hodo de eso sanso ana Supreme Court enso akwa setena na wo mu kyeremu se esal Central Coffee lolobi ene apafu efo wonmo nsem ode kodan court do se onimonyamfo Peter Mewu mane mfre no ho se wo ye mrasebedwani ye ogina mu manfo ye wo honomo no Supreme Court no akwa setena wonmo ahye se sansem wo mu agitumu a enye ye nti oboba to gonsansam no edi ka boba ya ema odmanyamfo chatuti katakra no esa de kodan Supreme Court no so mu wie ya 70 sa dada no a enti emunsem no eye daily graphic do bokwata ne de aba ya panyini ya wono ena wo ye marshebedwani de je mo manfo ye wo hohoye no Supreme Court ahye so bekoso na wo ye n'adwuma sanso ena oba kwatafa ye to so dunso a daily graphic kron wemu no Dr. Nana Atoafa ono ye head of local government service ni fonyi da ha wose wo mo women assembly ahodo mu a wo mo ma adwuma ntem wodim se aba adwuma na meye obepon no onum ena obere adwuma ho na se duba akọ Yakob adesim ko bomiti ene ade no so sansem no won so eti so women assembly bia mu a ye adwuma bra adwuma ntem tira ha kopome bra ye de ahye wo se wo so pon no na pon ko na asumdue emra me no ka se US embassy ye wo mayi mo so ade akade ahodo bi mobile phone so ene ne mebebo ama Ghana Armed Forces won mo dwuma ene won komodie atumi akoso to 10 no wode bi akwache wonom na 100 high frequency Motorola phone so ene makomako ha ana afei no repeater enso makomako edu ya wode akoma Ghana Armed Forces say wonom emfa enye wonom adwuma daily guide obokwata wa ha na said the Supreme Court ato nsemu achachu chikata opanyini de kwadan no say wonom ahwe no nyamfo Peter Mewu won frɛ no ho sɛ wɔyɛ mrasebedwani no emu nsɛm bi o daily guide obokwata ni mu na daily guide kɔna kwata fa yeto so nsia no mebɔ asɛm bi so wɔn mo asan adiaba na sa brantie yi a pedifo su se wokum ne yire galigolo yi na wokum ne yire wieye wotumi ama emu ni so na wode akwakohye mochire ewa gozume abra wo ma obi amane no ebu nsam delegate obokrata no edi aba sanso ana empedifo ya wono e bamba adwumakuo mu nso Odmanyamfo Godfrey Dame one posi sahene Odmanyamfo James Opombo no mfonyini eda ye daily guide obokwata no anim na wase wo kwata fa ye to so miensa mpedifo ye hia ya wonom edi nkomo na wonom nkomodie nyina ene se eye Odmanyamfo Godfrey Yabo Adame ama eye IGP na woche baako se womo no homode na se de eno be hye ye se be makum ne yire oba wa bodukuru de akonwa bodukuru tirim ehudie ye koso wa wade ne mpratue mu no wo bunyi mu hwehwemu no mfamra na wo musu ho kwan befa so abo Ghana fo ho ba sense ano ya ye hyepa wo mai mu kwasi wonim ya adwena be bo so mentem nie no sansem yi ya ka ho nsem a ana wudi ye ekoso aya hometi wudi nkomo bia no pay MPP mpanimfo enen bia wono mo kyese mpanimfo ensi konya no onye hwehwemu abato emu before during and after elections aya na mentebe ho ase ye na ho bulldog sa group ya obididi amadwekwa hodo achi aya no wo mu edi sebi nsem huni wo mu hwehwe mu sa election violence no ekoso no efiri 1993 na afei wo mu hwa de kora ema no eba mu nsam no the custodian de obokrata no e de aba sanso na Sunya airport opanyini abo no na wo hwe ka kwani abadie ho nsam so enso akasa no wo kyese
Ghana Airport Company Limited asase dantam wo bodi ato ho no so mudi eye wiem se gina bia wosunya no enkrofo bia asase asisi adan wo so na airport okra ne se wusi da nya chance bia na de bodan no so obehwe na kwabra ne wode chance se hyem wode agu so eti se plane be si fo mane e de wotwi na shi na se ya se wo se he wo mo asase no wo ni krata bia ya wo mo esi dan ya wo mo eje asase ne boso no wo mo nyi sa dan ni nyina mu afi wo mo de no mo ma asase nim na so o mo si de cha airport na asase no wahia na o mo gye ne mra kwa so no so enhwe na chance hyem na o mo de agu so no wo mo nyi no fa chance ababoa ama wiemu hye no ni tuo ni gina atumi aye kama e won potem hodom Ghanaian Times am dey sorry so Ghana man pagina na kufu ado wono so akasa ya wone wono mu a e wa ma hodoro so akakra wo mo nsem no di nkomo se wo pe baabi na do sika be wura se wo man a be ye adwuma nyamfa so no so modwowa e yo man Ghana mu na kurani bi so wakotu akwara mo na on se basa na se jeje na otie adwum no ayo ba ne wo ma afokora ye 10 years esa se de ma no ya no mu chiri se benkatachie beti akwada du baako wasese da kopie mo court ama empadimfo hye se sa akuani yi won konko twira ba kuku memfisia du onko ye adwumade wakoba no hu se su kono manam ho a obedwane ekwasi de obokrata na poso no medisi na agukansie mu mantie no so aye krado ho enti ibe so mu na waje mu ama wo no amonya abetre adwo asomdwen kan ya beda wase bebre